Tinkon Apeu ewo Epuye Mantem Ekwapim North constituency na beye na wotwe mienu ni ena beto beyiwa no dwumadi a yedi Adum 106.3 FM enim se ohaba ko a wokrom ha eye insusam enti enei yaba se ba behwe na yene abedi akire insuo ban kra no mo okrom ha ohaba na de bre wo manfo no na ohwemachi a statue wesi hei eye Nana Wontumi Apeu wono nidi na da Apeu kroyi eso na ahemfie a na otim ena wo machire hei na tinkon hene odikan ne statue ena esi machire hei nti yabai mpendfo wa hanmo ne yakwakohwe nsu a wo monom na ewie bibia yene Nana Wontumi Topra a otoso nan ono na oye tinkon hene yene ono nso so ebetwetwe nkomo nti ene ebaya na beyiwa no nsusam a eha adehye a wo mo Apeu enti ne ebaya enti kame ho na yakwohwe ohaw no na fe yehunu ne pomasi bre medika mo asote se yeba nsu a ewo krom ha no ma no na wo monom se wohwe ba bia etoto mu free main road no ho kra eba ha no anya asem ketoa enti before ene so yeba ha ntimi hu se fortunately or unfortunately nsu ato enti kwan no de ai bibia ho ne atoto ma wohwe manim ha ya nsu no ena eda ha no enye nsu kese bia mehwe videos no won kran na mfo se bia nsu bia eso but anyway we say another one wo ho ye be ko ho nso ne akwakohwe but honorable Samuel Abochi ena ye assemblyman Tinkon electoral area honorable Akwaba yeja na me de bebre se ne wankasa odi wani abehu ye nsu a yesa wo Tinkon ne mpesra so nsu no bi na wani tuye we kura de mfa ne se eye e be san de wakọ bebi foforo we no eye ni amehu sisi eye ka kire na eye se ne nsu ato agum sa won se ka kwan da soro ya titi person tu anua fa ha nti edubri bi a se tipa ne besen a ofa ba ehu sulu kura time tipa ne fa he kwan da soro ya kwan da soro ha se okay otu anua o top nti se tipa ne besen a na che se afoto dote no na nsu no etumi piusin we anso obatan no be pensu anu eduama ne benti obesa akwanu eduama ne ba ka se oha no de bebre efise wo hwe bebi a mekire we se o nyina ya pew na nsu bi ene ho na se ko ba se nsu we ne wosa wo ye won bribia na e oha no soso na ma oha ba ko bi ye wo se wosa wo inu eduan ne onum no na ho so san bebre yare ayamutu ni nema enu nti na ye pemwa yedi atoto ya na bohye de ebeba nanso okwa wo mabiem o ma chem se tade foforo da ba bia eno we kura de eye nti yenko ho na yenko hwe eno nso ensunu ni on se me ka che se ni ayi ukuhu ho no de na ye neketwam na oba me hu kese na nkasa na nsunu kura na wosa wosiwa within 10-20 minutes na aye green wo bucket ni mu obeka se yakotwa wo ba bi ne ede ya senam onkasa wo be hu bi onkasa enini esu ya nipa ma sawuni sese no aha nyina ye fi enti esu sansu no etwe na mkrofo fi sa na bebom na ya san okay enti nsuo na ato ni nti ene hu se nsuo san no enam he teacher Mantijan na enam ya behu no mani age na o kire se wa kira de e wo krom ha se em se wa hundiem 28 years na wa kira de Apeu krom ha teacher Akwaba wo baby no bi kan obe kan se e bia e anansesem so na asempa nsu kan no na hwe nipa be se 50 ewo se nipa nsu esuma na se yesa nsu yandodo twombe 500 to 600 nsu kromu no nyina nsu a ye nyina ye live on any nsu esu ya we eya hometisem se edubri bi se nsu ato ya oba na mofra no onga nyansam na se no nga bedwidwiri dote mu na ne beba ejin kakra no nga sawaba na nsane ne me nkola me no wofi be sa bi begu barrel mu ansana na nsana nyumre nsu toyi ene santo nora ene dia ene mode mani abehu nsu a nsu how de eye Apeu krom duom ha de ye wo bi papa
ɛnyɛ sɛ bi a mpanimfoɔ a wɔkuro mu ha no ntu ho anamɔ assemblyman nana a waba foforɔ yi nana wɔntumi pepra ebere biara mu no wɔto nsa frɛ nkurɔfoɔ ebi ba wɔ so yɛbɛba bɛhwɛ amam besi nnɛ a adom ara kwa ɛyɛ adomfoɔ nso yɛto mo nkra a mode aba a mode abɛhu yi nea yɛka no nyinaa ɛyɛ turodo nsu atenkɔnman apɛ ɔman nyinaa nipa over 600 yɛnom anaasɛ yɛde yɛn nneɛma nyinaa no ɛne ne nea yɛgyina ho wɔ ha ne yɛrehwɛ bɛyɛ mpra mmienu a atwa mu koraa no mmɔfra bi tutuo mu a wɔhwere wɔ mu nkwa owura Ebenezer Asuma ɔno so yɛ opinion leader watena kurom ha for how long we kra dem dem bisa me pa cho beta ha che pa ishe school ase wo kurom ha 1975 na nso yɛ te san e pa cho na nso a ɛso na samre na eni tikakra na won say yura bi edada eni na cover eni nyina enti wo besakra age wi enwura no fia asana wanya nso no kwan asasa tam na edan ntwa ho hia no de na nso a ɛyɛ kama na sani eni na ayɛ no enye sɛ bi a wɔn etu galamsey ana yɛ bibia wɔ mpɔtam ha ntina nso n'ani ayɛ saa no e pa cho da bi esan sɛ efi atwa ho nyina hia nti isu to a na sunsan no na sesa do efie ni mu no efie ni bola so isabi ejana bia nkyɛn ho nyina na abegum ɛno tina ma ɛni no asa ɛsa no ye brew kuma papa ye no kamafo ti sɛ ne ma ba na me de mani abehu sɛ wo twae no ɛnyɛ sɛ wo kotwa wo baby de ɛkyerɛ mu mo aka sɛ mo twa na ma abehu dia papa dia asɛm man Mr. Mante ɛne yɛmba Matilda edi ho dance no eno na mo be hu yaba tenkon ahemfie mene nana untumi topra a otoso 9 one tenkon hene na ahemfie na yaba mse yakobo apro no afan na yentimi nkɔ wabra yene kroniwura entwetwe enkomo enti mamema nana akwaba ya enia se apomboko de boko de nado nana nsusem anu anti na awia yi beyiwa no team no ye tutu anamo abaha na e ba ne amabehu no asem ho adwiri me kakra nsem no serious serious papa especially after very serious serious say isu ba papa and the same ni pa be tawo woni mpanifo anamo be na matu afa ho anamo no de tu yakọ municipal assembly Equatorial North Municipal Assembly. I call the chief executive. Yeah, Denis Abwaje. Oh, yes, obey him. Yeah, cover the impressor. I could grab a appointment. Sebeba, never can think on how who is a issue ceremony, yeah, police station assembly. Open appointment. You could do what? The transfer about 2 hours to 3 hours. And on the secretary catch him say, also a young agency, I will try with your call. And I'm saying, down by. I'm not you was have to share with that. And I can also my appointment. My friend, because he said, Nana, or how Ben Pana sounds to say me, a debre or man for, and can addition more apple. How the bro will say, that I get treated in tea. Na yɛrɛ kete sɛ career any first cholera any infection bi nkakra na ɛbrɛ wo nti yɛn ha kɔsi baako yɛn ha like bia NGOs adan sɛ asɛm bi tuma aboa yɛn a ɛdum anim yɛ ɛsrɛ wo ɔmra na ɔmra yɛn mmoa sɛde bɛyɛ a ade hyɛ no bɛnya supa ano na wɔn na bɛgya nsukura ɔbɛkɔ akyiri ho nti ɛsrɛ obi a bɛtumi aboa biara emra yemwa abambo rudi eyadia enya yetupa exe ema yire no ne yema no ukwafu bra na ayehu sisi open say tingo haro inhabitants is about 8,000 yewo presu amakobako 14 na tingo so ebie ohwa kubura ayema enti obi asore ya na obati na tinko aboba no so njama suban na ebebre mo tinko a kono na ewu nkete bi wa
obɛhwɛ dɛ obi atwa obi de sika ntwa polisi no koraa wɔbare a wɔde sika ntwa no ɔmobɔ so yɛ no bi tuo na akɔfo nyina bɛhyɛ ha ɛnti ama yɛbɔ din a na yɛbɔ tinkɔndi a na yɛsɛ tinkɔndi akorɔfoɔ dɛ wɔwɔ tinkɔ awudifo ama yɛyere no so koraa akɔ afom no momaeɛ a na yɛn so no pugya mu nti yɛfa to yɛ ho sɛ aban nyan yɛ ready sɛ ɔbɛma yɛ police station ɔman no kasakasakasa ɛpɛ sɛ wɔnkasa si na sɛ aban ho tɔ do na ɔbɛyɛ refund bi ama yɛ ebusa ɛbaayɛ ɔhaw no deɛ bebree but wɛnti na yɛde bɛyiwa no dwumadie yɛde brɛw ɛwɔ adom 106.3 FM yɛfrɛ mu abɛyi ano no na yɛsɔ ano nti megye di sɛ nsusɛm no sɛna nana ɛde adesrɛdeɛ ne ato ɔmanfoɔ anim no wɔbɛboa na nsuo deɛ yɛ nkwa sɛbi sɛ ɔsɔre na wɔanya aduane ani kora na ɔnya nsuo no mu a wotumi tena ase nti yɛbɛsrɛ sɛ ɔmanfoɔ a mohwɛ yɛn wɔba abɛsɔ yɛ asene na yɛtumi anya boreholes anim yɛ a ɛde ama adehye a wɔn ɛwɔ tinkɔn ɛna afei apɛw